Adeshimama Sagrenti ekona asantema ekon ye no. Eno ho dwom enam de ba na aka wo se eda etwa mu no me ye Sagrenti ekon no ne pa edikan ne ne enam me ye de etoso mienu nam de eho abokosem na esi. Asante kotoko waya ye ni mwakuo ye ni mwadwane o ai krobi asante kotoko waya ye ni mwakuo ye ni mwadwane o ai atiefu amutie me munyina momoa me ne entodwumi biemwe Krobi asante kotoko waya ye ni mwakuo ye ni mwadwane o ai esi asante kotoko waya ye ni mwakuo ye ni mwadwane o ai otumfo se tu abebi okotoko hene wona ati sikadwaso na sinkrawe ni brawe nwuma so asantimadu pon osetu nyankese osetu afuru onyina sayiase nana wadehye yese yamoha o nana no ahemfo amuwo ma Ghanam efiri atifi ekosi anafo efiri apoye ekopem atoye mekia obibiara nana no ahemfo amuwo abrokimemu mekia obibia ni titiri mu amuwo Hamburg mu amuwo America Canada baby biara amuwo bia mekia mu esanse mu ayade na mu pegya akamfo ya mamre amewiase enyina ehu okogi amako fifrimpo baso a asanteman hina wo Hamburg nana awie wode hia mekia wo eburu yetoa abakosem efa Sagrenti ekon no ho na medika kire se Broni no ne friend Sagrenti Wesley no ye army general na me kire se England hima sabre no ote adwaso na ne din de Queen Victoria ohima Victoria okunu se asanteman esage edom a wo mo asanteman nanafo me kire achim mfante enkran wako asene wasa sehwi denkira omogi eninzimani nyina no na fe kwasi broni esuru eniti oyese obeba bebre asanteman ase etirimupo a Sagrenti Wesley odeba ye no eniti ebra omoba se omoba Cape Coast ayi no ogba no omo aba beboa wono omo ho no medical kire se okofa asrafo ni bi free Egypt esanse ho na no wo ene odi bi free Sierra Leone odi bi free Liberia okofa bi wo Gambia ene otwa mu ko Nigeria ekofa bi afese odi bi free Jamaica ene okofa bi wo India ofa bi wo Kenya ene odo mu nyina begu ogwa eye Cape Coast ansan wo musa kofa bi free England brokimam eye England edo wo mu aba eninti sana kwasi broni waboa ne ho paasa asanteman ena wone mo ebeko na ekon Sagrenti kon no obo hyase se omo ne asantefo beko ewo bosumi a ye friend se August osana busumi no afiapem ahanwotwe aduason miensam 1873 na bere ba saa no omudi kasimu wo ogwa ena omu beduru adanse sabre na meka se ye August 1873 no nemu no omudru achimpraso na ye opepon bosome no afiapem ahanwotwe aduason enemu mikie January 1874 omusi mu 1873 no
obonam kwa yebretu mu banka krankakra bi pie adanse praso na omu bedru adanse praso no ana sabra adanse hia no wote adanse akonwa so ne ye friend said na nakwabena ben wo sori gina ye said da bi mi makwasi broni wo mesin be kokumase enkosa asantemai sanse me kwabena ben me yo santini eti woni kwasi broni edisi ani no ene wo soma ma ye ba kumase ebese wo santehine na nakofika kari se na nai akwasi broni woni ye sa beku na atuo ne atubrane a wode ba no enyasem ketwa enti media machase ene wo moku nanso eni yentimi ene wo mu niasie ewo adansemamu enti mu ye nyina mo boa ho se de be ya omu nru kumase kura na ke yetimi no omo ako ayi wo mo afiri ho saa ko no omo hyase ewo fomena ana omo ne asante ko ya eti aha no ana asante hine na nakofika kari osoma nana bafo amankwatia no ye bantama hene aye kontre hin no ese woni ne dob ene ahemfo ni bi moni kai ni kwasi broni mfa nkosi ani ewo fomena ho na yenya kwai emwoboa ye ho sede be ya ontimi meduru kumase akora ne ye ne nako nanumu no ana asantema hya ase se omo boaboa omo ho na sede be ya Sagrenti Wesley ye kan Sagrenti no wontimi meduru kumase ntina na bafo amankwatia one ne nkofo esimu ese ye kɔ adanse fomena ne yakoboa fomena hin na kwabna ebin nanka ye ne Sagrenti ako omukɔ no bekwai enchemu ho akuro bi wo ho ye frɛ ho amoafo ɛhɔ no omukɔhia Sagrenti ne dom na bokosem kire se ɛko a wo mukon no ho no enipa ewu mu no na nye nipa ketwa asanteman panimfo tɔre se ayi no mukum asantifo na asantifo su kum bi na mom kwasi broni na atua na no ode ba no na no ode dodo edinti emani timi asantifo ewo kura ye frɛ na amoafo eti ebre ba saa no omonti kura ye frɛ se bekwai eka wo mo ho efa nipa wo bekwai hye wo mo se mo kan ho ne enkoko omo fa kokofu egbo so omo fa asuminya egbo so na kese womo de omo abo omo ho pa womo eba saa kon no eniti omo firi amoafo na womo kon no omo konkon na na omo beduru kuro bi ye frɛ ho se oda so asubontia ye frɛ no oda ne so ɛhɔ so ya amansie potemu a ɛna omo de kwasi broni esasi so entokwa ne saa brɛ nso no oda so ne de omo firi wa nche no omo bekumase edinti ekonomu ye de papa ehona na bafo amankwatia so na se mukona mukobɔ na kopika kari amane se sese de kwasi broni atuo na wode ba no wo ye kua fa ye nso nti ye hia dom foforo so mbeba beboa ye asante kotoko yenimku yenim adwane na so kun we de na no odene enti ebre ba sa na kopika kari woni ni na kofo obo dawuro ehiehia empanimfo ahemfo mom ye nyina nkosa no ena omo yes omo ne kwasi broni di bekwa kosi ani wo oda so na ebra omu koduru ho no na kofika kari ene ne dom ekodi Sagrenti di kosi ani no na kofika kari hunu se ekon no enye kon a edefom enti emre ba sa no na kofika kari esa ba nachi oba kumase no bedru kumase no ena obeboboa no ho ene edom adehyi busua no ena ode omu nyina nwa ena ofiri kumase ena okọ ekuropon a meken ewo atwema mansini mu ho wo kosunwa kwan no so a wotra ebua kwa ekuropon ena toa so no emu ho ena nana kofika kari wonom ede wo mo kona kofika kari ni nyansa ni nimdie we na kire se asanteman nyankopon na de ye maaye sikadwa nananom yi maaye no eni kwa se ekodi baabi ntino nana kofika kari okọ no
ne sikadwa ka no ho eniema papa bebre eno de koye nanso na Kwasi Broni waduru Kumasi nti no omo pentemti nye adwapade ni nyina eno mutimi yifiri Kumasi Ahenfie sabra me kanso ne Kumasi Ahenfie ewo adum baabiane yewo Kumasi home store eho na Ahenfie ne wo adeshimama metonkraba montwen na minimidwa miwia ya toaso adeshimama me mamwakwaba e de badwumadie so yetoa Sagrenti ekon no de toso mienu ene na wieye eti Sagrenti ohun se na Kofi Kakari asan kono ohun se na Kofi Kakari ekofom enye konti no obae eniti osuma adehye abofo se munkosi na Kofi Kakari se ompese me Sagrenti medru Kumasi abonten so dia ne mabese kuro ne dia ene bihia ono na Kofi Kakari omaame a sabre no ya Asante himane friend na fie kubi mihia no onfa na fie kubi emre me ebiem ohia na Kofi Kakari onue kuma ne friend se mensa bonsu sansa ade na adehia obudi sikadwa akonwa ne bi afei ohia adehia omufiri dwaben wo omufiri kokofu omufiri bekwai omufiri kumawu omufiri nsuta omufiri mampon ohia adehia ni nyina yemfo omu nyina amre no ewo wo ksan akotwen wo mu wo kura ye friend se fomena afei so won sade wo mu aba o fa sika koten ye sika akọ no Kwasi Broni ka se 50,000 ounces of gold sika akọ no ye de tunsani ani saa na empem mako aduenum na yemfa mre no a wo hie sika akọ a enye sika bia o sika pa na sabre se grant wesire wonim se enya de a Asante hini obenya saade no ede aba na mposo obenya sika na adehye ne de wonim se enya de a wodo mbeba eninti ebebo kwan ama ono Sagrenti watimi abe Kumasi na ebra wohwe animu Asante hini amfa saade na ama ana Sagrenti etua na mo se ene omo akọ Kumasi eto omuduru Kumasi eye 5 February 1874 me kire se ogifo bosome no de de tosunum afi apem aha nwotwe adueson enam 1874 eno mukoduru Kumasi afi omuduru Kumasi krom no afi omuduru a kro no obi ani Kumasi kro ni dahodin ubowura obuafi a obi ani ho eti ebre ba asa no unhunu obia ena emfantefo a omufiri emfantimamu bedi Sagrenti ekia no omo eba kon no omu bowura ofie a na de pa ho no omu awia omu wiawia santefo ani adwapade bebre ena omu de koye na samfantifo enso no omu koye na enam se ne bi epe Kumasi ya trenti dodo na asa abaye ekopa omu yire no omu mabaye no omu nimse Kumasi yagu ena omu do omu baye etu omu baye no sabre no na asumdwie aba eti Asante hini mo mu baabi tran eho na ye frɛ ho bompata ene wo Kumasi a ye frɛ ho Mfante New Town na sekire no de ma no ekobaye no eniti Mfante fo mo bowura ofie a adwapade sika akoi na mo wiewie ni nyina ede koye ena Kwasi Broni nso hunu se Asante hini ni Kumasi no wafa hin eti saa na tie de a ye bebowura Ahenfie medical kachiro se Kumasi Ahenfie no ne wo Kumasi adum baabia ne ye wo Kumasi home store no ho ne wo eto omu bowura ho omu ahunu Sante hene no omu ahunu sikadwa omu hunu bibia no na pe aka adwapade sempremprane ene niema ewo ho bebiri ena Kwasi Broni sisa ni nyina ena omu wie ena omu twa agya tum Kumasi Ahenfie ena omu hye no ena fei
wosa kɔ ninki ekoduru fomina no muduru fomina no e da omo kire se sa na tie dia Asante hene won samra omra won to omo wo ba bia ye fro fomina no omo ntenase no omo hihye a ebema omo se obia ni kwan a se woye bibisa ewo ma ayi Asantemem ana bibisa eniti ene ma omo hya ase se ene sa na tie dia omo kɔ fomina no omo akokire bibia ye friend se the treaty of fomina omo do mo nsa ekoyihye nkrata ase se de beya asumdue ebeba eti the treaty of fomina no eba be sesa nie George McLean a year no afiapim ahawotwe aduasa baakum 1831 no esesa no ena ema omode eniema bi ebehihye mu eninti ebre ba asa no de omudi kaka ya ne se Asanteman we de anya Asante hino Asanteman nyina no omuntua 50,000 ounces of gold sika akọ no ye de to semuani ase da abo na ye di susu no makoma empem aduenum we na ya Asanteman nyina nansa bi meka abokosem efa Asanteman sa sika ho etua ho a na sabre German hene ene sampa hene emonsem no ebaaye no suma hene se no omonka ho ese suma fo no omo se omonka ho ma kire se omutua bi saa de we nyina me kireye ama wenkura wo ho ni nyina no omutua bi no omu nyina aka Asanteman ho ma kire it is 50,000 ounces of gold no omo se Asanteman tua neso na nakofi kakadu penso Asanteman antua se sika no we ayade a edikan de toso mienu omo kire se Asanteman enyina ho no omo kantam ni sese omo bema denkira asene achim wasa ensema ede omo aka ni nyina afa hudie yemfo omo hya Asante asi biem de toso miensa Asante hene ene Asanteman enyina eho nka se elimina aye adina sa ekuro no eni kwai se eni enkura eka Asanteman ho a omo ni baabia omo ewo pra na nafo no omo nyina so no omo ni tumi se Asanteman ni tumi se odi omo so afi Asanteman ni hu tumi se oba elimina castle ho oba Cape Coast castle oba Christianbo castle anase fort a ewo ho ni nyina ho so obagigi ntu obia ye yefim de toso nan Asante hene ewo se ohwe se adwadi a ekwan a ye faso kodi dwa sabre na Asanteman ye di dwa ebi kofa nkyene ewo mpoano ne ade kofa ntoma ne ade eba no onhwe se saa kwan no ombebo ho ban a ewudifo enkote ekwan mu obi na kwan mu beda ho pifi de toso num o hye kuma Asanteman se ewo sa Asanteman wo motena Asanteman mu ne momo kwai loro kwan kese mfiri kumase enkonkoduru praso me kire adanse praso omomo kwan rodo se de beya obi kodigwa wonam so ye de ka ebefa so sa bre ka ma ye so no omo nemu ne friend ase nam no omo bendi bi ebetimi afa honum se base ye yi kwan kese a ne ho afa so edinti sa kwan na nananmu twaye no eno na eda oboase na kwa kofa adanse no asi mfantimam no saa kwan no nananom na yeye to omode ahoden na ye saa ekwan no afei de toso ewosa Asante hene wotwe ne dom a wodo mo ekosa no ese eni kwa se obia kɔ atoye anafo fame ka eno ne southwest baabi te se takwanom saa sahwi wasa takwa nom saa di kokosi nsema no eni kwa sa Asante hene ema na sadom ekoho biem ne twa de ka ho biem etoso nso eni kwa sa Asante hene odi nipa eyi musuo ni kwa se ye kum nipa edi nipa eyi musuo da ni nyina achi no owie ye no ena o ka se ya wie no
momfa mo nsa enhihye enkrata ase na muntintin se saa kon a ya bekon yadi musunkunim na mom kwasi broni wantimi amfa Asante anhye nase omo twere the Treaty of Fomena ema Asanteman ede wo mo ho ewomu se Sagrenti kon no wo budi Asante so de nanso wantimi amfa Asante anhye nase na maminka sembi nkyiro dua okomfo no ki dua ya na ye friend se kum dua no abokosem kire yense ebra Sagrenti Wesley woni dom ebedru amoafo no saa danwa ena dua no ebuye eninti Asante mpanimfo hwehwe mu wo hunhum mu omohunu se saa kon no enya dia Asanteman ebetumi eninti na ma Osantehene na kufika kari otua na mo bia etesa adeshimama aha enene mede Sagrenti ekon no ne hihye na bose eni na wieye no enyina ebisi so hu sa Asanteman yenim ko yenim adwane eyode se Asanteman Sagrenti eni ye kon ye wie ya de no okokokokoko ye no asan aba we na ma wutumu se Asante eya Asante die odomakoma eboma ye no obie ni ho obetimi asesa no wo sesa na daaki no ebesa abesi nenem otumpo se tu abebi okotokohene Asanteman da wase sanse wa yaade ama ye nepa bia kwasibroni befa call English aburuchimem no asaba ama atiefuo we die mu nyina mu di muani ehunu bi enne se wo hwe dwumadie ya obahu se ye de nimfoni etu baabi ema wo hunu bi odomakon Nyankopon enye obi biara kese se mobabua Asanteman ama Asante akoso wonu mo so masema mi di dwumadie bremu ni odikan eye okofu di amako fifrim pon baso a Asanteman hina owo Hamburg na baabi bia wo bia mekia wo eburu sanso ni oso masene wo twa madwumadie akoso eye miami director ono anesa ye mi producer odisika brantie papa bi na mekia wo eburu afei efi na ekwe no mesrew se ya subscribe na like mami afei comment no bomodin ase odi beba na wonti bibia ase so a ye telephone number ne di agu ase no wafre na wabagi enkirimu pia na bi wo ho a aka wonso betimi di abanso a ye beba ho kwan ema wode aba mi am dignity ebrewo no me dinte nana ageni mboaten odomankoma kire ma otwam ahene kwamna so boate kumawu ado ahene ba ne me ka kire ni mwakia oyi akwa ba ne me na kumawu kodua kenten na me mamu nyina monitio adeshimama